Yɛfrɛ me Kofi Adu, wofrɛ me Agya Kua Aberanteɛ a magye so. Ghana man adehyeman. Mekyeakyea mo nyinaa awia yi. Menim sɛ Ɔbɔadeɛ adaworoma obiara ho yɛ. Nea ɔnte apɔ mpo no, megye di yie sɛ ɛɛ nkoduru anwummerɛ no na Ɔbɔadeɛ Nyankopɔn asa no yadeɛ de ama yɛn. Yɛnte atenka bɔne biara wɔ Ghana ha deɛ, na kyerɛ sɛ yɛba abɛdidi Ghana ho nkɔmmɔ na yɛaba abɛdwendwene ho na nneɛma a ɛyɛ ma yɛn ɛne nea ayɛ ama yɛn nso so no, yɛyi no akwaa na yɛma nnipa nyinaa ne wiase nyinaa hunu sɛ nnipa yɛ adeɛ a wɔsɛ ayɛyie. Agya Kwaa Abranteɛ, Tete Mmɔfra TV, maka sɛ yɛde bɛyɛ nnepa nko ara. Yɛ deɛ ha yɛnka ahuhusɛm. Aha nyɛ beef. Beef deɛ m'ani firi adeɛ na maame de yɛ anwa mo anaasɛ wanya nkrakra ne ɛma ne ɛden bi na beef no gu mu a na kyerɛ sɛ baabi awu ama wo. Aha yɛnko ntɔkwa, yɛkyerɛ yɛadwen na yɛyi atɛn nso so. Yɛmmu atɛn firi sɛ yɛnyɛ Nyankopɔn. Na mmom yɛdwendwene ɔman no ho na yɛde ɔman no eh, ne poma berɛ no asi ne sɛdeɛ ɛsɛ sɛ yɛde sie. Saa na mɛka no. Yoo, aha ɛnyɛ TV so adwuma nko ara na yɛyɛ. Madi kan aka sɛ tete mmɔfra band, sɛ woyɛ party bi, outdoor bi na woyɛ, anaasɛ sɛbe Onyame ato wo nsam ma woanya sika bi na wopɛ sɛ ɔne w'abusua na wofrɛ dɔm na mogye mo ani no, tete mmɔfra band yɛbɛba. Owuo da amansa kurom, yɛmpɛ no saa, ɛso ɛtɔ da a na aba no saa. Ɛɛ owuo ba fie na wopɛ sɛ ɛɛ yɛbɛto dwom na yɛde kyekyere abusua werɛ a, tete mmɔfra band so wɔ hɔ. Wofrɛ yɛn namba a, yɛbɛgye so. Agya Kwaa aberanteɛ, ɛba so a metua wɔn pa, me ne wɔn bɛba, ɛnneɛ meresesa nneɛma yi, ɛduru baabi so a wɔagya ama me na mede me nne awura mu kakra. Wohwehwɛ tete mmɔfra band a, namba a wode bɛnya yɛn ɛyɛ 025 733 5097, 0257 33 5097 anaasɛ 020 311 8711, 020 311 8711. Namba no nyinaa wofrɛ yɛ a, yɛbɛgye wo so. Madi kan ka sɛ adwuma yi, sɛ yɛbɛtumi ayɛ na yɛayɛ no yie na yɛde abɛsom wo da biara a, ɛyɛ adwumakuo bi na asɔ yɛn asene sɛ mo nneɛma a moyɛ no yɛ papa. Enti no, mɛsɔ mo ase ama moatumi abɛtena ha aberɛ ne aberɛ nyinaa na moayɛ. Na saa adwumakuo no, wɔne hwan? Mese, ɛyɛ Bii Kaakyire Agrochemicals. Bii Kaakyire Agrochemicals. Ne nneɛma a wɔyɛ ne sɛ, wɔtɔn mfuneɛ nnuro. Afuo na wo sɛ wobɛyɛ paa deɛ a, ɛnneɛ woanhyia Bii Kaakyire Agrochemicals a, na kyerɛ sɛ eh, woato pɛtɛtuo. Ne nnuro no bi nie, ma memfa bi nkyerɛ wo. Wei yɛ adwuma master. Adwuma master, yɛka sɛ adwuma master a, wei dwuma bɛn na ɛdie? Ansa na wobɛdua wo nnɔbaeɛ, w'atosodeɛ no, ewura no a ɔse n'ani yɛ den a wayɛ sɛ iron rods no a wagye asase no so afa no, ɛnne yɛmfa yɛn abasa nnɔ bio. Wonni sika yi sɛ wode kɔtɔ tractor yi, bɔ mmɔden ara fa w'ani kyerɛ Kumasi Mmurom, Mmurom, Kumasi Mmurom, BK Akyire Agrochemicals na kɔ kɔgye adwuma master. Adwuma master na wode aba abɛgu wo tank yi mu na ɛfa pete nwura no nyinaa so. Mese mema wo nansa pɛ. Wɔse n'ani yɛ den sɛ den, aboro so koraa ne nan wura no nyinaa bɛhye na woatumi de w'atosodeɛ anaa wo mfunuiɛ no ayɛ dɛn, wode ahyɛ fam. Ɛyɛ adwuma master, saa na yɛfrɛ no. Bi ka akyire na akɔfa aba. Bi ka akyire sɛ ɔnnya yɛ saa. Wohwɛ aduro yi ekura me a, yɛato ne din sɛ Saviour, Saviour. Na obi bɛka sɛ Saviour, ampa obi yɛ o Saviour deɛ a, na kyerɛ sɛ wagye wo wɔ kwan biara so. Na kyerɛ sɛ wode animuonyam ne anidie paa na ɛde bɛma no. Saviour yɛ aduro a wodua wo ntoosi, cabbage, carrot, ebia kakumba, nkateɛ, gyeene, atosodeɛ, ayoyo, biribi biara a wosɛ wobɛdua de aba abrɛ Ghanafoɔ sɛ yɛnnie deɛ, ɛnyɛ aduro biara na yɛde gu mfunuiɛ so. Fa w'ani kyerɛ BK Kyerɛ Agrochemical na kɔ kɔtɔ ne Saviour yi na ɛbɛgye wo nkwa. Na fa kɔgu ɛyɛ w'atosodeɛ no so na mese ɛbɛso dɔsɔɔ na aboa bi mpo wɔ mu a ɔbɛpɛ baabi atena mfiri sɛ wei ne Saviour, Agyenkwa no ankasa. Ɛnyɛ no nko ara. Mesi nnuro no deɛ dɔɔso na yɛbɛkyerɛkyerɛ wo kakra kakra kakra. Wei yɛfrɛ no Wuzal. Saa Wuzal yi ɛyɛ atosodeɛ mogyaduro. Atosodeɛ mogyaduro. Sɛ wonya aduro papa bi a mebɛbɔ din akyerɛ wo de gu w'atosodeɛ so sɛ mmoa biara ntumi ntena so a, Wuzal ne aduro a ɛtwa to a wode gu so a, afei ɛbɛso dɔsɔɔ. Sɛ ɛyɛ amango, sɛ ɛyɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ha koraa deɛ mɛka no sɛ yɛntaa nnua biribi te sɛ ɛ grapes ne ade, nanso woadua bi a fa bi gu so, ntoosi, biribi biara a woadua, kwadu ɛ na wopɛ sɛ ɛ ɛso dɔsɔ a, ɛyɛ wuza a wode gu so a ɛ ɛ wobɛtew ka na w'ani so ɛbɛgye papapapapapa. Yɛhwɛ biribi te sɛ aduro wei a, wei ne din ara de strike. Yɛka sɛ obi yɛ striker a, na kyerɛ sɛ striker no deɛ ɔrepempem ankasa ankasa na ɔde bɔɔl no ayɛ dɛn akɔto atena mu de ama yɛ. Wompɛ wei na apɛ deɛn? Strike yi nso so yɛde gu atosodeɛ so saa sɛdeɛ mede ɛyɛ save akyerɛ mo no. Ɛno nso so wo nsa ka a, w'atosodeɛ ɛbɛyɛ kama kama kama. Wohwɛ biribi te sɛ wei a yɛfrɛ no imbak, imbak, imbak. Imbak. Me deɛ mato ne din sɛ Sremmacho. Ɛno nso so yɛ atosodeɛ aduro a ɛno nso so wobɛtumi de agu soɔ. Ne nkyekyɛmu yɛ mmiɛnsa. Yɛnka mmienu yi mmom mfa ngu so. Wonya Imbak a, wobɛtumi de agu so. Saviour nso so wobɛtumi de agu so. Ɛna Strike so wobɛtumi de agu so. Ɛɛ aduro wei ne din ankasa de Graquat. Saa Graquat yi, ne wohwɛ ne su no a, anhwɛ a wobɛka sɛ yɛnom. Yɛmmu no sɛ ɛyɛ Fanta no nnom. Dabi. Na mmom, yɛde gu ewura so anaasɛ ewura a wɔse n'ani yɛ den ankasa ankasa no, fa ɛyɛ grakwat yi gu so na ɛbɛhye no koraa ama deɛ wopɛ sɛ wodua no nso so ayɛ kama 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 aso kama kama kama. Wompɛ wei? Na wopɛ deɛn? Enti meka kyerɛ wo sɛ, wo sɛ wobɛyɛ kua nko ara deɛ a, fa w'ani kyerɛ ɛyɛ Kumasi, Kumasi Mmurom, BK akyire Agrochemicals hɔ na kɔkɔpɛ saa nnuro yi a mabobɔ din yi bi na tɔ na megye di yie sɛ wo nnɔbaeɛ no ɛbɛyɛ kama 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 kama. Ɛna Ghana afa no ha nyinaa nso so wopɛ bi atɔ a, baabi biara Wo so woyɛ kua bi a yɛtɔ nnuro wɔ hɔ deɛ, fa w'ani kyerɛ wobɛkɔ no na bi ka akyire ɛɛ ɛɛ ne sunsum hyɛ hɔ. Wo nsa bɛka no ɛyɛ ne nnuro no bi na de akɔgu ɛyɛ w'afuo no so. Yɛawie ne saa deɛ a, ɛnnɛ yi madi kan aka sɛ yɛ dwumadi a yɛdi no ɛyɛ ɛda benada no, yɛato no din sɛ Kyerɛ mu yɛ dɛn kyerɛ me. Kyerɛ mu kyerɛ me yi, Yɛ papanom, yɛn nuanom anwontofoɔ no dodoɔ no ara aba ha ba abɛkyerɛ mu ama yɛahunu sɛ, sɛ ɛdwontoɔ, high life no, ɛnyɛ agorɔ, ne suae koraa no, ɛnyɛ agorɔ. Na mmom, ɛno nso so tumi boa ma Ghana yɛhu yɛ gyinabeɛ ne baabi a yɛyɛ dɛn, yɛfiri, firi sɛ ɛno na ɛyɛ yɛn dea. Na nnwomtoɔ no, yɛbɛto dwom, wobɛhwɛ na ɛɛ deɛ ɔsua dwom no, wato, ɔduru baabi a, ɛsɛ sɛ obi sɔ soɔ, ɛsɛ sɛ obi gye soɔ, ɛsɛ sɛ obi gyegye ho ma no yɛ dɛ. Enti ɛba saa a, animuonyam no, yɛmfa mma deɛ ɔyɛ nnwom no nko ara, firi sɛ nkwa bɛyɛ da a ɛtaa no na ɛyɛ dɛ sɛ binom rekyerɛ. Enti mepa wo kyɛw, sɛ woretie dwom a, wode animuonyam rema deɛ ɔsua dwom no a, fa bi nso ma deɛ ɔbaakee dwom no, firi sɛ ahome no, deɛ ɔrekenkan nnwom no, ɔsɛ ɔbɛka na wagye ne nyinaa so a, anhwɛ a, ɔbɛtwa ahwe. Nti dua baako we ɛnyɛ kwayɛ, ɛdɔm no na ɛsɔ anwom no. Ɛnnɛ yi, yɛne yɛn nua panyin baako a nnwom deɛ yɛka dwom a, yɛka sɛ dwom a, onim nnwom na ɔte nnwom na nnwom nso yɛ dɛn? Ɛnim no. Me deɛ, baabi a mede nim no paa yɛ me ara me papa a ɛnnɛ yi wanya ne baabi korɔ, Nyame mfa ne kra nsie yie, ɛyɛ Alex Kwabena Kuradu, firi sɛ papa no na me ne ne din nyinaa yɛ baako, Alex, Alex no nti no, mepɛɛ n'asɛm firi tetetetetetete saa berɛ na meyɛ akwadaa koraa bɛ mfie nson wɔ kuro furom. Kuro furom o, na mekɔ sukuu abom sɛ ne nnwom na metoɔ, ne nnwom ara na na metoɔ. Enti maame pɛɛ n'asɛm ara bɛduru baabi a me mpanyin mfie so, ɔno nso de bɛhuu me a ɔde pɛɛ m'asɛm nti ɔhuu me ara na wafrɛ me, Miko o, Miko o, Miko o. Ɛ, maame pɛ n'asɛm yie. Na ne mmeranteɛ no mu baako Ɛnnɛ yi, wɔwɔ fie ha. Me ara memmɔ ne din, mebɛma no abɔ ne din. Ne din a me deɛ menim deɛ, ɛne Ɔpɔn. Na saa mmeranteɛ ni a wɔboa papa yi nyinaa no, mese obiara bɛba fie ha na wabɛka deɛ wɔnim na wabɛkyerɛ deɛ wɔhunuiɛ nso so. Yɛrekɔ ne nkyɛn na yɛne no akɔdi nkɔmmɔ. Ɛnnɛ, yɛnhyɛ da nkyɛ bebree, yɛkɔ ne nkyɛn. Ɔbɔn. Agya. Yoo. Mehu akyɛ. Agya yɛhyɛ hɔ o. Oh, yɛda ɔbɔ adeɛ ase. Ɛnɛ mbɛhu awia yi. M'ani agye papapapa. Me ɛduru berɛ biara ne sɛ nnipa a mehu no akyɛ a menim no na sɛ mehu no na ɔte sɛ nea ɔte a na mede aseda ma Nyankopɔn na maka sɛ ɛɛ Onyame ayɛ bi na ayɛyie nyinaa na yɛ sɛ yɛde ma ɔbɔ adeɛ Nyankopɔn Yahweh no ankasa ankasa. Na honam mu yɛ deɛ. Agya Nyame Nyame adaworo ma. Ɛnyɛ koraa no a ɛnte sɛ payday mo ara na motoe. Yoo, ɛnnɛ deɛ yɛfrɛ wo a, yɛn dwumadie yi, yɛato ne din sɛ Kyerɛ Mu Kyerɛ Me. Sɛbe woyɛ nnwontoni, me deɛ mo nan ase na yɛdidie, mobaa mu nyɛ nnɛ na yɛnyɛɛ yɛadwene koraa, ɛna nnɛ yi yɛayɛ yɛadwene sɛ yɛbɛsuasua mo ara na yɛadidi mo anammɔn akyi. Ɔpɔn. Anyanya biara, wo din ankasa de sɛn? Yoo, Agya, meda ase. Me din ankasa ankasa mede Ɔpɔn Kyekyeku. Ɔpɔn Kyekyeku. Ɔpɔn Kyekyeku. Ya, mefiri Wasa, Pristia. Pristia Awudua ɛna mefiri. Ah, Pristia. Pristia, Wasa. Hey, Wasa mɛm. Wasa. Oh, fine. Na sɛ hɔ a na medi agorɔ korɔ. Okay, okay. Wɔn pɛ m'asɛm yie papapapapapa. Saa na anyanya biara ɛna ne agya wɔn de ba asase so. Wɔn da te ase. Ɛna ne agya de ba asase so deɛ masa. Agya wɔn bɛgye ma asase so wɔn nyinaa wɔn kɔ. Oh. Wɔn kɔ tete sɛ deɛ ɛɛ me ne me nyame nenam asase so. Adɔfo kan wɔ sɛ deɛ ɔde mba yɛ dan mi agya. Ɛdan agya. Wɔn nyinaa kɔ. Mfiri wiase akyɛ kakra. Me ne wo nyinaa pɛpɛɛpɛ yɛayɛ agyanka dada. Ɛndeɛ bi de ntoma bɛwɔ ntoma. Nanso yɛayɛ bɛrima deɛ. Oh, nyame te ase. Yɛnenam mu yɛbɛfa. Yo, anyanya biara wonya akwanya ɛkɔ sukuu kakra class one. Agya sukuu bi kɔ kakra nti form four no mu a wie form four no na 79 nti mu a na meba Kumase meba me nua panyin na ɔno nso wɔ Kumase. Wofiri wasa baeɛ? Meba Kumase. Nti bae no saa time na me bra no nso na ɔbɔ ban akwa akwaboa akwaboa si so paa na ɔbɔ no drums afɛ ne brother Charles nti ban Kumase sɛ yɛhwɛ Kumase living no sɛ siteɛ no sɛ de Kumase me bra kɔba na afei asɛ anigye wɔ Kumase ɛna mekra maame wɔ Pesia sɛ mebɛtra mbra nkyɛ wɔ Kumase me nan ma wiem ɛna mbɛka Kumase Oh. Bra so gye a wɔwɔ tu neɛ tran. Na ɔyɛ no sɛ ka saa tɛm no sukuu sɛm no a yɛadwene ne sɛ yɛbɛtoa so. Na meyɛ sɛ mɛsua adwuma. Nti adwuma sua no mu ara afei mehwɛ ara sɛ adwuma yɛ mebrɛ yɛ ban yi a ɔbɔ yi drums ɔkɔba a ɛyɛ. Nti mesɛ mene yɛ nnwom toɔ ho. Da koro na mefrɛ me bra sɛ bra tena ase. Adwuma no apɛ sɛ mekɔsua no. Madwene ho a mpɛ sɛ meto dwom. Na ɔsɛ na wonim nnwom to. Na mese ɛka makoma sɛ mɛto. Na kyerɛ sɛ nnwomtoɔ no ɛwɔ mogya mu. Ɛwɔ mogya mu ha. Nti da koro mɛbrɛ firi firi adwuma baeɛ na mehyɛ dan mu na meto dwom. Afei ɔbaeɛ ɔsɛ ah na wɔn na kyerɛ ɔdwom toɔ na meso ɛyɛ adeɛ a akyɛdeɛ yɛ mede akyɛ me. Ɛde akyɛ wɔ. Nti mɛto. Na ɔsɛ ban bɛn na mpɛ sɛ medi akyire. Obisa wo saa. Obisa me. Na ɔno nso ɔno bɔ ban nti na n'ani gye ban no ho. Ɔsɛ ban bɛn na w'ani gye ho na meso ɔfa me kɔ Alex Konadu hɔ. Na ne dwom yɛ me dɛ paa. Ɛna bla pɛ da ɔde me kɔ ɛkɔhu kɔmɛkɔn du ɛne kɔɔ hɔ. Ɔkɔɛ ɔsɛ ban no nipa no dɔɔso. Nti nipa egu akyire no ɛwɔ ban no mu dɔɔso. Nti sɛ mebɔ ban deɛ a mentwɛn kakra. Ɛna bla saa de mba fie. Nti ba fie wɔ hɔ ara ne yɛyɛ alara kakra na metee sɛ mbra bɛka kyerɛ me sɛ ma bi fɛ no Jackson Day. Jackson Day. Jackson Day so wate ne din a ɔne Konadu na ɛbɔ ban. Ɛna ɔno nso tee ne ho. Yeah. Ha ɔtee ne ho na ɔnya ɔde ne Konadu bɔ ne din wɔ ne. Jackson ha Jackson Day Kwabena. Ɔte saa adwuma no a. Ɛna Jackson Day nya nneɛma wɔ ɛɛ Mampɔnten. Mampɔnten hene fɛ ne nana ɛɛ nana ɔbi fi ne din. Ɛna ɔmaa Jackson Day instruments. Ti Jackson Day starteɛ no ɔne mama yɛ boa no starteɛ no na mbra te. Saa ɔhene no na ɛtɔ instruments no ma. Mampɔnten hene. Nana ɔyɛ ɔyɛ kɔ kɔntrata. Saa berɛ no. Saa berɛ no. 79 na meka yi o. Emu ara na mbra de me kɔɛ. Mekɔɛ nso ampa na ɔmo gu so ɔmo yɛ practice. Ɛna mbra de to ɔmo anim sɛ me nua kuma yi. Ɔsɛ na gye ban ho. Nti yɛbɔ a momfa no na montrain no. Oh ɛna ɔmo faa me na ya me ne ɔmo wɔ fie hɔ. Yɛgu so yɛkɔ yɛ practice. Yɛ practice. Mebɔ clips kakrakra sɛde bɛyɛ a m'ani gye ho nti no. Agya asɛm meka yi akyɛ o 79. Na sɛ nya agorɔ saa berɛ Rolling Star ayi. Saa na saa bɛ na curfew time ne. Aha. Yɛwɔ hɔ ara yɛbɔ nkakra da ko. Ɛna mama yɛbɔ ase nnwom bɛn na bɛtumi ato. Na me so Alex Kɔbɛ Kwadu no nnwom no. Baako bi wɔ hɔ a menim to paa. Ɔma na yɛ boa basis. Ɔbɔ guitar. Guitar ah ɛwura ma dabi. Ɛwura ma bɛ. Ɔma ma ɔma ma ɔno so wɔ hɔ. Ɔno so wɔ hɔ. Okay. Wei deɛ fɛn mama yɛ boa. Kwan do siesie no nnwuma fɛn ɛɛ sigye so nyinaa ɔno bɔ sigye so no ɔno bɔ guitar. Ah. Ɛna yɛ boa kyerɛ no mmiɛnfa pagya no nam to yɛ so a akwadaa bi wɔ ne mu ampa. Biribi wɔ ne mu. Ɛna hɔ a yɛde to hɔ nti yɛkɔ practice a na ma to baako ɔdɔ mi ne nse na ma to ɛɛ ɔdɔ mako bɔ bi aba na ma to sɛ akɔ adu ate saa brɛ no ɔdɔ mi ne nse saa brɛ no na wato ne yɛ bɔ dance yɛ bɔ dance a na ma to na ma to nwom no a afei nkɔfo tee mi a mede to nwom no a yɛnim sɛ kɔbɛ kɔ adu enua ɛne mi ampa. Dabi maame maame mmerɛ mu wonim sɛ da bia meka kyerɛ me mmeranteɛ sɛ dodoɔ no aba abɛdi kunadu akyi obiara to no nnwom sɛdeɛ sɛ nanso megyina akyirikyirikyirikyiri na wɔn to dwom no a ɔpɔn no wanhwɛ yi a wobɛka sɛ ɛyɛ kunadu no ankasa. Ɛyɛ nokorɛ papapapa ya. Firi sɛ wapeke tone no anka Tone no deɛ na ɛsɛ ɛnɛ nyinaa meto dwom nyinaa no ɛtumi yɛ me nwanwa saa nam sɛ yes wei ne yɛse wɔsua ɔpeke obi a wapeke ne master ankasa. Meto no correct papapapa nti akyire no ne yɛyɛ concert yɛkɔ trek yɛkɔ trek kɔbɔ concert yɛbɔ dance saa bɛ na dance wɔ wiase o ɛne na dance wɔ wiase ɛnɛ ɛnɛ kane no obi tɔ ntoma mu na ɔde twɛn ɔde kɔ dance ɛnɛ obi tɔ ntoma mu na ɔde fura kɔ ayi ase. Saa bɛrɛ no ɛm sɛ subi night club no jamboree no mu ne. Ayi fɛ sɛ ɛdeɛ kofurom ɛne amokom club yɛde saa na bɛn yɛfɛ de bɔ ya kɛfi tam ne yɛbɔ yɛkɔ sirem yɛkɔ he Ghana ha de yɛkyina yɛkyina ankasa wɔn a na afei afei mmerɛ kɔ no na ɛmɛ sesa ɛna ɛmɛ sesa nti sesa yɛ na afei concert yi ɛkɔɔ fam ɛna yɛ nyinaa titi fie sɛ neɛ yɛbɛtra ayɛ nnwom nti masa kɔbɛkɔ do te aseɛ no yɛnya yi ase a ne yɛapɛ nneɛma ne yɛakɔbɔ ɔno kora na ɔwɔ nneɛma akyi na ɔwɔ nneɛma ɔmo na nneɛma no kɔɔ fam na yɛha nneɛma ne yɛakɔbɔ saa na ɔno nso fofi ato ata a ɔde firi mu nti ofiri mu so ban no deɛ yɛ ɛnna adwuma yɛsua nti firi yɛbɛfra ase yɛabɔ no bɛyɛ sɛ bɛyɛ 40 years na ɛgya akɔyɛ adwuma bɛyɛ tɛ no ara na yɛdidi akyire a agya awia wode afrɛ me a yɛdi nkɔmmɔ yi. Yɛbɛba hɔ. Amanfoɔ, Ghanafoɔ, mpanyin ne nkwadaa, sɛ moahunu, yɛfrɛ no Ɔpɔn Kyekyeku. Papa yi a ɔte me nsa m'anim ha a me ne no rekasa no, mepɛ n'asɛm bebree. Mepɛ n'asɛm bebree. Ɛduru mmerɛ bi koraa no, na ɔbɛboa me kakra wɔ me band no mu. Na Deɛ ɛma mepɛ n'asɛm ne sɛ, mpanin kaa asɛm bi sɛ, Ntifo no a apagyafo wɔ hɔ. Ɛɛ, Kwabena Konadu, papa no, mennim sɛ na bi anka meyɛ ayɛ n'abusuani anaasɛ nka ɔyɛ firi m'abusua mu a, me kra ankasa no pɛ papa no asɛm. Ne dwomtoɔ ne ade nyinaa no, ɛna ɛmaa m'ani gyee ho ansa na mebɛpeke adɔfo so so ne adeɛ a kyerɛ sɛ paa bobo no mu nso ba. Nti Kwabena Kwadu deɛ ne ɔyɛ nipa a mepɛ n'asɛm paa. Ne nnwom dodoɔ no ara, ɛnɛ mɛma no abobɔ nti na mastɔpo no hɔ no. Wopɛ bi atie, w'asom ayɛ ɔdɛdɛdɛ nanso nyɛ adeɛ a mɛtwa so. Yɛkɔ break ba a, mɛma nnwom a ɔno ankasa ne Konadu yɛeɛ no bi no, wabobɔbobɔ so. Ebi wɔ hɔ koraa a ɔbɛma yɛ acapella, ɔte aseɛ, ɔbɛma yɛ acapella na ɛɛ w'asom ayɛ ɔdɛdɛdɛ. Na ɛkɔba sɛ woretie saa nnwom no a, woahu sɛ ampa ɛɛ sɛ wɔpɔn kyekyeku ɛɛ wɔkan a na wɔmmoa. Mese yɛfrɛ me Kofi Adu. Yɛ namba no a wode bɛnya yɛ ɛyɛ tete mmɔfra band ne ade no. Mese ɛyɛ 0257 33 50 97 020 311 8711. Madi kan aka akyerɛ m sɛ ɛyɛ me aberanteɛ a yɛbɔ band yi a wobɛhwɛ no ɔkura malakas tenten gram abɔdwesɛ kila bobo anaasɛ sogyaman aberɛ bia nyɛ band yɛbɔ koraa baabi a bɛhyia m bia wobɛhu sɛ ɔno na ɛdi m'akyi a ɔprapra kwan mu ɛde ama me. Kila bobo wanya ne baabi kɔ. Wafirim yɛkɔdi naawɔtwe da no. Ɛda a ɛdi anim a ɛyɛ 19th July ɛna yɛyɛ n'ayie korakorakorakora ɛwɔ koko so koko so mɛka n sɛ baabi a yɛato wo din sɛ tikim. Naawɔtwe da no sɛ muhu nnwontofoɔ a ɛbɛboa me mese nnwontofoɔ a ɛbɛboa me me kyɛ sɛ Professor Kofi Abraham baa naawɔtwe da wɔbae ɛɛ Amankwaa fa asɛm kyɛ bae ɛɛ me papa Akɔnɔba JK wɔbae Nana Aboagye Da Costa ɔhene ɔno nso bae ansa na ɛɛ kyɛ sɛ nnipa no ɛdɔɔso bebree wɔn bɔbɔ wɔn akyi dɔm na bebree nso abɔ me soboɔ nokorɛ. Ɛyɛ a na asɛm si saa no a, na ayɛ wo bata biribiri. Woanhwɛ yie a w'adɔfo koraa na wɔayɛ dɛn? Woantumi ansi wɔn. Nanso yɛfa saa akwannya wei so na yɛaka sɛ yɛbɛsrɛ mo sɛ yɛantumi anse wo a na ɛyɛ yɛn ani so a ayɛ yɛn ntotɔntotɔ nti. Ɛyɛ Kumasi, ɛyɛ koko so, ɛyɛ 19th July na w'adaworoma Woaba abɛboa. Na Killer Bobo wɔ yɛ sini pan yi nso wɔbɔ bi. Ɛyɛ Tete Mmɔfra TV nso so. Wɔn wɔ program a wɔyɛ a ɛyɛ awaresɛm. Wɔka ho bi. Ɔka panels no ho. Ɛnnɛ wanya ne baabi kɔ. Nti saa na ɛteɛ. Yɛkɔ na yɛakɔ akɔtoa so na yɛabisa no nnwom ahodoɔ a wɔne ɛyɛ Kwabena Konadu yɛeɛ. Na yɛnkɔ nkɔgye yɛn aboafoɔ nkratoɔ mmra. Yɛba a yɛbɛkɔ. To the city square. Agyarko TV is everywhere. Telling tales, keeping old songs strong. Join the rhythm. Me nua kuani, kuayɛ bɛyɛ wo dɛ na wode anigyeɛ bɛyɛ kua deɛ a, ɛyɛ aduro baako pɛ na mekamfo ama wo. Ɛno ara ne Warrior Super anaasɛ Strike Super. Ne nyinaa yɛ aduro a ɛkum mmoawa firi aburo no mu. Ɛmu biara no, wobue so a, na woabu ne ti no, ɛyɛ 30 mils no, na wode agu wo nsuo no a woahwie agu tank no mu no. Wowie a, kata so na woso no. Wowoso no wie a, woafa wo nneɛma yi na wode ahyɛ wo ti. Afei pagya tank no na wode abɔ w'akyi sɛdeɛ wokɔyi parachute no. na waka krɔkye no awom, na wahyɛ aseɛ na adi regu so. Na mmom, nkɔto no ngu basabasa. Deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ, aburo no mfimfini pɛɛ no a ɛbɛpɛ sɛ no, ɛhɔ na mmoa no hyehyɛ, na ɔde aduro no agu mu kafokafo mmienu pɛ. Wɔse wɔɔdene sɛ ayɔnworɔ so koraa no a, wɔbɛnane ayɛ sɛ nkuto. Mohwɛ sɛdeɛ m'ani asi agye yi a, na ɛnyɛ biribiara sɛ aduro baako pɛ na ama me nnɔbaeɛ yi aso saa no o. Ahyɛaseɛ no, mede regu soɔ, na me yere koraa no, ne tiri mu ntene no. Ɛnnɛ monhwɛ sɛ aburo no afa ma bebree, aso dɔsɔɔ. Enti baabi a wopɛ bi atɔ biara no, wo nsa bɛka bi. Na madi kan aka sɛ, ne dosopo deɛ, fa w'ani kyerɛ Kumasi Mmurom, bi ka akyire Agrochemicals, Akosombo. Wɔn sɛ afuo no ayɛ fɛ paa. Warrior Super, Strike Super, ama kuayɛ ayɛ dɛdɛɛdɛ. Madi kan aka akyerɛ wo sɛ, sɛ woyɛ kuani na wo nnɔbaeɛ bɛso na ayɛ fɛfɛɛfɛ a, ɛyɛ nnuro bi na ɛbɛtumi ama no ayɛ yie. Wei, yɛfrɛ no sɛ Salvia. Salvia yɛ aduro a yɛde gu nnɔbaeɛ so. Ɛnyɛ Salvia nko. Wohwɛ wei a, yɛato ne din sɛ Strike. Strike yɛ aduro a ɛno nso so yɛde gu, mɛka no sɛ atosodeɛ. Ɛma aboa biara ntumi mfa n'ano nyɛ dɛn? Ɛnka. Ɛnyɛ ɛno nko. Wei, me deɛ mato ne din sɛ Slim Macho. Ne din ankasa yɛ Mbak. Mbak nso so yɛ aduro a N'ani yɛ den paa. Ɛno nso wode gu nnɔbaeɛ so a, na kyerɛ sɛ aboa bi a ɔwɔ so biara no, ɔbɛkɔ. Hwɛ, wohwɛ m'akyi ha a, ɛnyɛ wura na ɛgu ha. Wei yɛ ayoyo. Deɛ ɛhuo no si trɔk so a wɔresa Mesop no, woamfa wei anka ho a, ɛnyɛ deɛ ɛhuo. Wuzal nso so na ɛbɛma nnɔbaeɛ no anyini prɔmprɔmprɔmprɔmprɔm. Sɛ woyɛ kuani na aba bɛto sɛ wo ntoosi, w'atosodeɛ anyini kamakama a, na w'akoma ayɛ dɛn? Atɔ wo yam. Enti wopɛ bi atɔ a, fa w'ani kyerɛ Kumase Mmurom kɔ Bi Kaakyire Agrochemical Shop, hɔ na wɔtɔn nnɔbaeɛ yi ho nnuro nyinaa. Maka sɛ afe yi mɛma kuayɛ ayɛ dɛ. Auntie Agyara, gye wo too. To the city square. Agyarko TV is everywhere. Telling tales, keeping old songs strong. Join the rhythm, sing along. Yoo, yɛkɔ yɛ a yɛaba. Ghanafoɔ, mese sɛdeɛ m'ani gye mo ho na mo nso mopɛ m'asɛm no, me deɛ mese deɛ ɛyɛ nko ara na mɛka. Yɛsan kɔ papa no nkyɛn na yɛakɔnunu no kakra na yɛahwɛ nnwom dodoɔ a Ɔne Konadu yɛe. Mpo mmienu koraa na ɔne no yɛe a yɛpɛ sɛ yɛtie. Yɛwie nso a, yɛasan abisa no na ɔno nso nyaa akwanya kɔɔ studio kɔyɛɛ bi anaa. Na ɛno nso yɛatie saa nnwom no. Enti mom yɛnkɔ. Yoo, me nua Ɔpɔn. Agya. Na megye di yie sɛ Konadu deɛ, ampa woyɛ akwadaa, wokɔeɛ na wɔbɔ ne ban. Watoto ne dwom no bi a wokɔɔeɛ no, ɛnnɛ yi meyɛ sure sɛ saa nnwom a ɔtotoeɛ a wonni hɔ no, woahu no dodoɔ no ato. Ana deɛ wokɔɔeɛ so ansa na wɔyɛ no nso so, ɛyɛ dɛn a wobɛhunu mu bi? Na anyanya bi a wokɔeɛ no, wotumi ne no yɛ nnwom baako anaa mmienu bi anaa? Oh, agya, mekɔeɛ deɛ, nnwom deɛ, me ne yɛ bebree. Ei! Bebree. Bebree? Ae, me ne no kɔɔ London, eh, 89, 1989. Ei! Ei, ɛgye naa no na ɔka ho. Ɛna meka ho ne kɔɔ London. Ayɛ a mehwɛ o. Ah, yɛkɔyɛ hɔ ne yɛkɔyɛ Siana our life. Aha. Yɛkɔyɛ nnwom bi te sɛ eh, mehu mama wo, mehu mama wo. Eh, nnwom bebree te sɛ me ne Kwadu kɔyɛ no London. Ɛna ɛbaeɛ nso, yɛde instruments ba Ghana ne yɛbɔ band. Yɛbɔeɛ ara na nneɛma no kɔɔ fam. Nti Kwadu deɛ me ne wɔ nnwom bebree, ɛyɛ Masa Kwadu. Ɛne no ato nnwom bebree na mentumi nka ne nyinaa. Ne nnwom biara nso ne hɔ a, Ɛɛ ɔne hɔ a mentumi nto. Mpakyɛw ne nnwom bɛn mama capella baako wɔ no ne nnwom ne nnwom bi te sɛ ɛɛ fɛn sɛ asɛm bi adi bɔne ɛɛ wuo na ayɛ agyata wuo no mu ayɛ dadada kɔ ne nyinaa ɛɛ fɛn sɛ agyata wuo mu nyinaa ne nyinaa asɛm bi ne nnwom bebree mentumi ka asase asa mepakyɛw to baako ma ɔdɔ mmienu se ɔdɔ nnwom bi te sɛ Mɛwu mama wo, mɛwu mama wo, Adwoafo dwo ɔdɔfo pee. Mɛwu mama no, mɛwu mama no, Adwoafo dwo fi mahame. Oni awo no ama no ko akyɛ ne kasapa nso wɔ fie. Adwa ne sapa ma ne ho afiri, mɛwu mama wo, adwoe. Ne nyinaa me ne kɔyɛ London. Na maame Adwoa Afɔdwo ne ho yɛ deɛ. Ɔyɛ gyada wo ma. Afe nko ara deɛ mɛkɔ mɛkɔ akɔhwehwɛ no. Mɛkɔ no mako mako. Oh mɛkɔ akɔhwehwɛ no afe wei nyame mfa nkyɛn mɛba akɔhwehwɛ no. Bɔmɔden ada kɔ wokɔ afra mi ne Me ne nyinaa bɛkɔ na ekura mi hu baabi a. Nti sisi owu yɛ no ne ban no nso yɛbɔ. Mobɔ. Obi frɛ mi sɛ ohia saa kwan du masa nnwom a mewɔ nneɛma a mede kɔ bɔ wiase so kama. Kama kama kama. Me ne nkwadaa yɛ wɔ hɔ a yɛbɔ ban fine sɛdeɛ ɔno agyina hɔ bɔ. Metaa hwɛ bi. Metaa hwɛ bi. Nti papa no deɛ me ne no anante akyɛ. Menante ne nwom biara na ɔwɔ nso a, wɔn a sɛbisɛbi wɔn a wɔwɔ aburokyiman mu, Ghana ha deɛ bebree hu ho kwan du a wɔbɛhu sɛ ɔpɔn kyekyɛ ni. Firi sɛ mekɔ hɔ 89. Na agyata wuo no koraa wokeka na msi ei. Agyata wuo ɔyɛ saa adwuma no mu ara na mekɔɔeɛ. Nti mekɔɔeɛ no kyerɛ sɛ Nnwom no kyerɛ sɛ ɔde kan yɛe, nti akyire yi a ɔsan yɛɛ bio deɛ me na mbake mmienu Ne mbake ne nyinaa. nyinaa. Na deɛ ɔyɛ no first koraa no ɔnni hɔ a metumi to. Metumi ne nyinaa. Ɔno koraa na ne ho yɛ me ho yɛ no nwanwa sɛ ne nnwom a ɔno ɔno panyin ɔ hɛn. Obi koraa ɔnkae. Ɔnkae koraa. Ɛ ɛ ɛyi ba wɔ sɛ ha ɛ deɛ na yɛ Bebree. Kyɛ sɛ ɔno ara na ɛto yɛ so ne Saa. werɛ afi. Oh fɛ ɛyi ne nnwom deɛ mentumi nka bebree. Ne nnwom deɛ ɔso papa no ɔnwom o. Ah, Papa kɔ ɔnwom bebree. Wɔwɔ nnwom. Ɛnwom bɔ kɔ ɔno kɔ ɔnkae. Ɛtɔ da nansa mi me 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 wɔ hɔ a na me biabia na I think sɛ me nim sɛ ne ba bi wɔ aburokyerɛ na ayɛ a ɔde old ones ne bi gu so sɛ ne ba Eric mo nso ɔde nyinaa to nti yɛ a na me sɛkye a me nya hu baabi a woto dwom a mepɛ sɛ me biabia konya ne nnwom dada ne biara bebree ne nnwom bebree metumi tie bi kora sɛ ei na kora do na to dwom Nnwom bebree, ɔno koraa nnwom bi wɔ hɔ a ɔnkae. Nti ɔno deɛ nnwom deɛ ɔto bi gu asase so. Ah, ne nnwom baako wei sei, ɛyɛ me dɛ paa, megu so a me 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 mesua na akwadworɔ na ɛyɛ me, but still no nnwom no mesua, ɔse eh, eh, Friday is no blessing Ah, nsɛm bi sisi. Nsɛm bi sisi Nsɛm bi sisi wɔ m'akwan mu. Ah. Nsɛm bi sisi wɔ m'akwan mu. Matete agyanka ma owu afa no. Matete agyanka ma owu afa no. Mawa me kunu ama obi agye no sɛ wae. Mawa me yere ama obi agye no ao. Friday is my hopeless day, I know. Saturday is my surplus day, oh yes. Sunday is my blessing day, God's time is the best. Ah. Ɛnyɛ maa no so na na ɛtu awɔsɛ paa. Ayi. Kyɛ sɛ wohwɛ sɛ deɛ banfoɔ no bɔ ade no na wɔn bɔ no ase egyina na wɔn sɛ pe a megyina sɛ. Ne bi wɔ hɔ a wotu a wɔn kɔ ɔdina de kɔ nkae. Papa wei mese papa wei ɛ ɛ mese nnwontofoɔ awuawuawu na papa wei wei etumi yɛ me ya saa mese yie awurade na wɔtwe dan deɛ. Menya akwanya baa hɔ. Na eyi da no na me nso mewɔ aburokyire. Nti ɛhye me hye me hye me hye me hye me hye me hye me hye. Butubutu wɔ pankorɔ no ma nya agorɔ. Ah na na awɔtwe da koraa na afei menya baabi ntia na. Ɔno bi a wodin sɛ deɛ owu ase na yie deɛ. Na nnwontofoɔ nso so yɛ adeɛ. Ghanafoɔ nso yɛ adeɛ ma mehu sɛ Kɛtrɛma mpo wabɛgya bi papapapa. Na ɛyɛ me dɛ so so sɛ aberɛ ne aberɛ nyinaa no mo mo mokae no na mohyɛ no animuonyam, moto no dwom ma obi ahu sɛ ampa sɛ ɔba bɛyɛ bi. Na ɔne nkwadaa bi nante ya ɔne hɔ a wɔn si nanan. Yes, saa na yɛtete mm. nnipa wɔn sɛ wo sɛ wobɛdi obi akyi a sɛ nnipa no nneɛma a wɔreyɛ no ɛno ɛyɛ papa no ɛno na ɛyɛ sɛ wohwehwɛ na wodi soɔ na anyanya biara W'ankasa wonyaa akwanya kɔɔ studio kɔyɛɛ nnwom no bi anaa? Oh, me agya eh, 92. Me first album no, saa na me ne Masa Kobra Kodu nenam. Na akwanya bi bae, ma mewura studio kɔyɛɛ me nnwom one album. Yɛ meto no din Atiye ma Werɛfiri. Atiye ma Werɛfiri. That time nnwom no bae kakraa, mu ara na mesan kɔyɛ foforɔ. Mese wotee ne sɛn? Ɛno nso Ɛna woka bie. Ahaa, wotee ne sɛn na meyɛɛ a woka bie na mo ara ɛba no ara na menya akonya nka metu kwan. Nti mekɔtena Nkran ara bɛyɛ 10 years koraa. Ɛna akwanya no nneɛma yɛ agya. Basaa. Wa wonim. Mfie aba mfie abayinfoɔ yi kura. Nkurasefoɔ yi deɛ. Yɛbɛdi twam. Yɛde wɔn bɛgye mu a. Yɛbɛdi twam. Mese wokura poma koraa wobɛba akɔgye w'ani aba. Bɔkɔ. Ɛna anyɛ yie a, mesan baa Kumasi bio. Na agya mebaeɛ, mebaeɛ sɛ na ɔte ase. Ɛna agya me ne no ne Ɛsɛbu Amanfin no nyinaa yɛka bom a ne yɛbɔbɔ toto nnwom ara yɛ a papa de firi mu. Nti ɔde firi mu na meyɛɛ sɛdeɛ me ara nso mɛgyina na mapɛ nneɛma na sɛdeɛ menim nnwom nto no, mɛtumi de ne din abɔ nkakra. Nti ɛgu so ara kakrakra agya me ne wahyia yɛdi nkɔmmɔ. Na wabɔ no a ɔyɛ na ebi ɛkɔ sɛn? Oh na ɛyɛ mesɛ ate yie ma bɛfiri eh, nipa wayɛ yie ne ɛkyerɛ no ase akyire baako bi so wɔn sɛ mmea mpa deɛ wayɛ yie no ɛna nkurɔfoɔ kyerɛ no ase wei ne ɛne ne ne te a ɛna ne ɔntɔn ayi koraa wɔ ha mo mo agya baako so mesɛ mmea mpa meni sikani ne hia ni ntam hiani mmea mpa meni sikani ne hia ni ntam ɛno so na wabɔn no so ansɛ sikani bɛka sɛ nti mmea mpa meni hiani paa o na ɛyɛ abɔn ana ɛto aso mu ɛna akyire bisa kɔyɛ Wotee no sɛn? Nso na ɛyɛ paa. Ne nyinaa akyi no, ɛm sɛ manya boafoɔ ma na nti no metu kwan, nka metu kwan na anyɛ yie no. Ɛbaeɛ no mesan kɔɔ ho bio. Na afei na masan twerɛ bebree a mpɛ sɛ meyɛ. Na this time wopɛ producer wonya. Wonya. Adwuma no first no high life, high life producers no, wɔn nyinaa na wɔagya ato hɔ. Woyɛ adwuma a kyerɛ sɛ wode to YouTube ne ɛhwanhwan ansa na wo nnwuma yɛato nka. Na wonni sika so a wontumi nkɔ studio. Adwuma deɛ bebree agya wɔ hɔ na aka deɛ aka. Yɛbɔ ho mpaeɛ sɛ Awurade bɛyɛ adom ne Sesi aboa. ankasa no, ɛna no na meka kyerɛ ɛyi, but deɛ ade wei no ɛsɛ sɛ me ara na mefa to me ho so. Na Mo no a nnwom toɔ mo nim n'ani soɔ na mo yɛ nti a kwa konadu mo kuta no natural voices ne ade no ɛsɛ sɛ me pɛ ho sika na me ne mo hyia na yɛ kɔ studio ne yɛ yɛ nnwom no deɛ ɛnɛ yi ɛyɛ nɔkorɛ yɛ de to YouTube yɛ ntɔ nkɔhyɛ cassette mu ne ade ampa na wode bɛto YouTube koraa no a Ɛsɛ sɛ woyɛ videos no yɛ dɛn ɛka ho ɛma nnipa hunu sɛ ampa nnipa a wɔto dwom sei na ɛteɛ na sei na ɛteɛ sei na ɛteɛ. Ɛno koraa akyi no, ɛsɛ sɛ mehyɛ da na mesan pɛ sɛ me ne mo ne nnipa bɛyɛ mmienu bi mmiɛnsa bi bɛka abom na yɛde ani yɛbɛhwɛ ara na yɛde ani akyerɛ Birikyimam na yɛakɔ rounds kakra na yɛakɔ akɔdi agorɔ ɛnneɛ moto kakra na wei ato kakra na wei ato kakra na wɔn nso so a wɔwɔ aburokyire no so ahu sɛ ampa High life no sɛ yɛda so kura mu na mpanyin kɔ a sɛbe sɛnea meka ntifo ni hɔ apagyafoɔ na megye die sɛ ɛno bɛboa ɛno bɛboa paa ɛno bɛboa na yɛbɛdi ho nkɔmmɔ yɛbɛdi ho nkɔmmɔ na ansa ne yɛde yɛ dwumadie no bɛkɔ awieɛ no mese dwumakuo a wɔsɔ yasene product a wɔde aba dwa so no, ebi ni. Wei, ɛyɛ powder. Ne din ankasa de Carbacid. Carbacid no, ɛnyɛ ketewa sei nko ara. Yɛwɔ n'akɛseɛ pa ara a ɛsi hɔ a, sei na ɛteɛ, n'akɛseɛ wɔ hɔ. Ɛyɛ powder. Carbacid yi nso so yɛ aduro a ansa na wobɛdua wo nnɔbaeɛ no, ɛno nso wobɛhono anaasɛ wode bɛgu asase no nyinaa so. Wode gu so a, Mese aboro so koraa yɛ nnanan, capacity, ɛbɛma wura bi a ɛsi so biara no, ɔbɛkyerɛ no, ɔbɛkyerɛ no nyansa ankasa ankasa, firi sɛ ɛnyɛ wura no dea, ɛyɛ nnɔbaeɛ no dea. Enti wokɔ akɔpɛ anaasɛ wopɛ sɛ woyɛ afuo a, bra, maame, papa, me nuabaa, aberanteɛ, fa w'ani kyerɛ Kumasi Mmurom, BK akyire Agrochemicals, wɔn na ɛtontɔn saa aduru a meka no asɛm ɛyɛ cabacet wei yɛ powder na yɛwɔ no liquid wɔ hɔ yɛwɔ no liquid ankasa wɔ hɔ liquid no soso no wode gu so a wobɛnya no te sɛ deɛ wode powder no agu so no wei nso so yɛ fire sit wei fire sit yɛka sɛ biribi yɛ fire a na kyerɛ sɛ anyɛ gya na yɛ etuo na atoɔ pow fire egya Wei nso so yɛde hye afuo. Nnɔbaeɛ biara ɛno nso so ɛbɛhye no ama woatumi de wo nnɔbaeɛ no asi ahyɛ hɔ. Ɛyɛ kabasete no powder no ne liquid no ɛni. Wei yɛ ne nsuo ɛna ɛwɔ so tɔntɔm no. Wei ne nsuo no ɛna ne powder na mede kyerɛ mo no. Ne nyinaa ɛyɛ adwuma pɛpɛɛpɛ. Na mmom yɛmfa mfra. Sɛ wopɛ sɛ woyusu liquid no a, na woayusu liquid no. Wopɛ sɛ woyusu powder no a, na woayusu powder no. Wei yɛ Me maame nom akuafoɔ, me papa nom akuafoɔ, afei ne yɛaba mu. Hye akate. Wei hye akate sɛ ɔsɛ wobɛyɛ kookoo paa, kookoo, kookoo fuo. Awurade Nyankopɔn. Sɛ ɔsɛ wobɛyɛ kookoo deɛ a, w'ani da soɔ nyinaa ɛyɛ hye akate. Firi sɛ woyɛ dɛn wodua kookoo a, akate bɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛba so. Na aduru a ɛbɛtumi abubu no gɔsɔɔ a ne kosua koraa no ɔnnya bi mfa nhyɛ baabi ano ato foforɔ ɛyɛ hye akate aduro yi. Wei ɛyɛ liquid na wode agu wo machine yi mu na wode abɔ koko yi soro ne fam dua no ho nyinaa. Baabi akate no sɛ ɔhyɛ bia n'ani ɛden sɛ dɛn iron rods koraa no a ɔbɛnane no ɔbɛku no afiri kokoo no so ama kokoo dua no ade ne ho. Na wowie no saa a onipa biara woyare na sɛ wokɔ ayaresabea a, yɛhwɛ wo wie a, wobɛhu sɛ yɛama wo nnuro. Nkanka sɛ wo se wo so ateɛ, wobɛhu sɛ yɛama wo mogyaduro kakra na wononononom ara. Aboro so a, nnawɔtwe mmienu na wosi wo dada mu. Na wei deɛ, ɛnyɛ nnawɔtwe mmienu asɛm. Wei ne din ankasa de ɛde dependable. Dependable yi yɛ kookoo mogyaduro. Kookoo mogyaduro. Wode akate no ahye no no, na wode wei nso abɔ so. Maame papa, ɛbɛso dɔsɔɔ. Ɛbɛsoasoasoa ma waka sɛ, oh ho, ɛyɛ aduro wia, dependable. Enti, fo ani kyerɛ Kumasi Emurom, BK akyire agrochemicals, wɔn na akɔfa saa nnuro wei nyinaa aba. Anaasɛ Ghana ha afa na baabi a yɛyɛ kua, sɛ yɛ gɔɔso, sɛ yɛ ɛ ɛ ɛ me menkyerɛ, ɛhefa na menkyerɛ? Yɛde bɛto ɛyɛ afidie yi so na wahu baabi biara a wo a wopɛ sɛ wokɔtɔ bi no bɛnya bi wɔ baabi a wowɔ biara. Na mmom ne dosɔpoo anaa wopɛ sɛ wokɔtɔn, wotu kɔtɔn no deɛ, fa w'ani kyerɛ ɛyɛ Kumasi Emurum, BK akyiri Agrochemicals. Ɛhɔ na wobɛnya aduro yi de atɔ. Yɛ berɛ no ayɛ be na mɛkɔ na makɔ akɔbisa ɔpɔn sesei deɛ ɛberɛ no ayɛ be eti yɛbɛhwɛ na wakyea ɛyɛ wadɔfo baako mmienu mmiɛnsa biara na wowie a wode wo telephone number soso so ato abɔnten ebia na yɛn nuanom bi anaa nkɔmmɔ a yɛredie yi, ampa mokɔɔ ɛyɛ London ne adeɛ aburokyire yi, na saa berɛ no koraa concert no wɔ baabi, ɛnɛ na woka no sei, n'ani agyina, n'ani agye, ɔhwɛ saa berɛ asa a na wɔredi nnwom a moto na wɔdi asa no a, wobɛtumi koraa akae wo. Ɛnɛ deɛ aburokyire bi a na watɔ kaa bi koraa sɛ ɔpɔn gye na tenatena mu anaasɛ wanane kakra sɛ kɔyi na fa oluman fa hwehwɛ wo ho. Eti Meda ɔno ase. Wo deɛ eh, nkɔmmɔ no ɛrekɔ awieeɛ. Nti mehyia m'adafo nyinaa, mentumi mmɔ obiara din. Na eh, deɛ ɛbɛka ne sɛ, eh, gya Nyame nhyira wo. Nipa bi, adeɛ bi wɔ hɔ a nipa no eh, sɛ opie nso no na nipa aka ho ahyɛ. Ɛnɛ mɛbɛtena ha a mekasa yi, deɛ onim bɛ, onim dadadada, ohu mi a ɔbɛhu sɛ ah, ɔpɔn kyekyekoa no ne Alex Kwabena Kwado to dwom yi. Ɔno na Agyako ne ne kasa wɔ ha yi. Ɛkɛ sɛ ɛte ase. Nti ahoɔden ne nkwa na de bia yɛsrɛ. Nti m'adɔfo a wɔwɔ Ghana ha biara mekyia obiara. Na mmom wɔ aburokyiriman mu wopɛ sɛ wofrɛ me a eh, me phone number ɛyɛ 0242. 0242. 90. 90. 14. 14. 21. 21. Me number mede ayɛ Yɛn WhatsApp. san mmɔ so bio. 0242. 0242. 90. 90. 14. 14. 21. 21. Ɛsaa koraa yɛ mobile money. Mobile ha. Ahaa, ɛnɛ deɛ kakra Biribiara koraa na. WhatsApp biribiara. Ɛno ara no. Me nɔma no frɛ me a. Mo. Me no bɛdi nkɔmmɔ. Mo. Obi a ohia sɛ wopɛ sɛ yɛbɛbɔ ban ma wɔ yie wowɔ yie kɛseɛ bi hia m sɛ ɛɛ pɔnkye de ne banfoɔ bɛbɔ ban sɛdeɛ kɔbɛkɔ do te aseɛ na wofrɛ me a mewɔ me ban a mema bɛbɔ ma obi ahu sɛ ampa ɛɛ papa ne di n'akyi no yɛkɔsua biribi fi no hɔ ha deɛ onim nso deɛ onim sɛ Ɔpɔn nso deɛ menim menim dada nti kakra mɛka akyerɛ m'adɔfo ne wiasefoɔ nyinaa Ghanafoɔ nyinaa aburokyiman mu mo a aburokyiri o mo wɔ kuro biara so a me din a mede ano obiara no mu na ɔpɔn kyekyeku nti meda mu nyinaa ase yɛde bɔ mpa yɛde ɛte ase. Mese Ban no, ɔnya nya abɔ, ɔno deɛ ahoɔden no wɔ hɔ, ne wura na anya ne baabi korɔ, nanso ɔde ne nnwom toɔ bɛkaakae nkorɔfoɔ. Wɔse wabobɔ ne number no, wopɛ sɛ wɔbɛbɔ ban no ma wo a, ayie no a, wofrɛ number no so a, ɔpon kyɛkyɛku, wobɛnya no. Saa na Agya Kua aberanteɛ so, wopɛ sɛ yɛbɛbɔ ma wo a, yɛso yɛ number no na ɛgu screen no ani no, yɛn nso so wobɛnya yɛn. Madi kan aka kyerɛ sɛ nnwom bɛyɛ da a, Ɛyɛ a na ɛnyɛ deɛ ɔsua nnwom no nko ara, ɛyɛ wɔn a ɛka ho nyinaa, deɛ ɔbɔ, ɔyɛ wei, ɔyɛ wei, ɔyɛ wei, ɛna ɛma nnwom no yɛ dɛ. Ɛnnɛ ara na mahunu sɛ Ei, sɛɛ nnwom a me koraa no, mefiri sɛ saa nnwom wei deɛ, na sɛ ɔka ho mpo ɛna ɔmo suaeɛ. Ɔka ho mpo ɛna ɔmo toeɛ. Wayɛ bi, Nyame nhyira no. Baabi biara a ɔwɔ biara no, monkae mpanimfoɔ. Nti ne number no, agya, wopɛ sɛ akora, wopɛ kakra de ma no na ɔde hwɛ ne hafa a, ɔde anigyeɛ bɛsom. Nyame nhyira wo sɛ wobɛyɛ no saa. Mo a mowɔ aburokyire, US, Canada, America, London, Italy, France, ɛne Belgium nom ne kyɛ sɛ nkuro akeka nyinaa. Nyame nhyira mo nyinaa. Ɛha yɛ Tete Mmɔfra TV. Yɛ program yi yɛato ne din Kyerɛ Mu Kyerɛ Me. Yɛawo ada ɛba yi, ɛne deɛ ɛyɛ ewiase nsɛm, Ghana nsɛnsɛm asisie ɛne yɛde bɛbrɛ mo. Yɛawo ada so mɛtena dwam. Nyame nhyira mo nyinaa. Monkɔ so na montie ɛyɛ Tete Mmɔfra Entertainment News, Tete Mmɔfra Politics ɛna Tete Mmɔfra News. Ne nyinaa yɛyɛ no wɔ ha. Monkɔ so ntie na mo subscribe na mo share na mo like na mo comment. Na megye di yie sɛ ɛba saa a ɛbɛma yɛanya ahokeka de ayɛ adwuma yi. Nyame nhyira mo nyinaa, wɔnhyira Ghana man. Bye bye. Bye bye, agya. To the city square. Agyarko TV is everywhere. Telling tales.